Hallelujah. Amen. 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 A Precious Line Prayer and Healing Church a yɛwɔ Kronom Abuohia Adonko Road. Apostle General Opanyi Kumsi and America saying Amen. Iwura 2024 ni mu na Awurade Nyankopɔn de bibi to makoma so sɛ meni wiase nyina enche Yo. na enhyiranka obi biara anodwe otemene. Amen. Na Awurade bɛfa mensa so agyew. Amen. So wo gidie so ni gidie eno ne nyemi business. The okasama wufo sole no Jesus. Ene otimi mu. Amen. Na obefa me so ama wa ye nshira. Amen. Ye brewa asase we so na enipa e won twetwede se de twero ne kan se etise nwan a ya yera wo sere so. Na ye ni ohwefo bia. Na enhyiranka Awurade Nyankopɔn na enhyiranka adwumawura yi nso so. Na enhyiranka otumfo te kokoso na enhyiranka obi biara waye krado se otie mene me bebie wadwem na we ye part 1 nyame adoma next week ebeba part 2 part 3 na afei no obe te de me pesa me kana si pa se de be na me nchen ho bebre na me kenkan Nyankopɔn asɛm bi wo David nwomtuo no Psalms 49 verse number 7 and 8. I'm summarize no na fe no. Ye be phone lines na tum na fe ya bompae. Number obetimi dia frame ye 0247 052 688. 0247 052 688. What you say Psalm 49 verse number 7 and 8. Onua biara lentumi nye nipa da. Ti asem ni ye pa. Anese onipa biara ntumi nye nipa da. Orima Onyankopɔn empatade. Na wonkra gye boye den. Okay. Na emma nuja hokra. Amen. Hallelujah. Amen. Asem mu odu. Yo, no kwasem. Bible say onipa biara entumi nyi nipa da. Enyeme na meka ye Awurade asem. Yo. Na orima Onyankopɔn empatade. Adenti na twero ne kasa Onyankopɔn nam nipa so na gi nipa. Na hintasem bi wo se bre nyame bo ade a odi nipa tra edin na nipa ntimantro pamu nipa no enema bebre ne koso wo nipa brabom No kwasem. se yenkɔ akiri kura yenyini bebre na yabete abakosom se abusua bi wo hɔ a na sika hɔ nso ne nipa ni hɔ Yo. na wodi sika no kɔ na wakɔgi nipa abusua bi wo hɔ a se wanwo ba ye ho ade a ware ni nyina na se owuo beba ye adwuma ya che nipa bebre ye ntimi modin a wo ba cancer esi efie bi wo ate se wo ansa na be matima be ye ho ade Yo. na enye kwa eye bribi Sir. ana Awurade asem ka che se sanniema na nipa nanti mu besi nebre no enipa bi ntimi nyi nipa gise wo ya akwankyere bi gise wo ye bribi na Onyankopɔn eneme kasa asade bre ye bewura 2024 adenti na Awurade asem kasa esese before nipa odifo bi osofo bi osomafo bi odunsini bi malam bi betumi agi obi no woni obiem na emom na asode na den abeto ye nso nti ye bre na nso enya home wakan ye nkon hye abusuafo ti Awurade asem se opanyi 2024 ka kire wiase ama nyina se gisa ade yi anesa kwankyere ameka che onipa no bre no ho ase no otu na mo na wo ye mana ansa na oje abade amasa nipa no. Amen. Enti ya kompa ibo bebre ya chiri kom bebre ya bompa ye bebre nanso
obia hye ye ba enye ye yeda ye sonye na Awurade asem se me kan kire se onua biara lintumi nyi nipa da awole ma onyankopɔn mpatade de bema wate masem yase ne se Yesu Kristo yo onyankopɔn ba no wo Matthew chapter 17 Bible say atumfo bi nipa bi ba ne nkyɛn se esese utiato ansa na watimi aye wadwuma sese wo ye no na awie peye na bre obeda Yesu ka no Bible say okofie Petro ba ye no bi sanse why na sese utiato ana Peter say esese onanani ohoho abusuafo ye ya hoho ne amanfrafo wasase we so na se ye ntua ye tiri so ade amfa ma wiase atumfo bi a wodi asase so se de Paul discover you say nye ye ne wonam ni moja na anya na emom ye ni tumidie mpanyini nkabreche ni adama ni honhom wiase so atumfo enunti wona na fa babi papa fa babi saade no wo mantimi anto so na so man kire kwan kora se sawofa so enti abeye ka das abusuanim a adwuma bia wo beye bia won toto so esese wutua enti wontimi ntua da enti sika okodwom oto ade sika beton sama na ahye obi cho sika se fa yade a na aye basa bibia wo beye bia ntimi nyina na hintaseme won se saa ka ne ti se wutua firi ho ansa amen enti 8 ne se na won kragie no boye den sister sa udifo no osomafo no osofo no udunsini anese o malam na ade no wato so sa wanya sa direction amfa ma no matter what akwankyire bi obeye de ama nneam ko enti na besi nne nipa da so won twetwede wo kwa atwea wo kwa dumfa manfo ko 40 days 30 days 21 days wo su na so nneam nkoye mfa mom efri se nipa ntumi nyi nipa gise wo tua sa mpatade na ansa anadwi se wutie mene a tu anamon na yen kyerɛw ade a wo bɛyɛ a wo betua abusua ne ka no abusua bi wo hɔ a no me abeto se ɛyɛ yare ti se kum wo ya na abeto we so awon totoso yo 1995 ne ɛyɛ mpa ɛbɔ wo Crown Church of Pentecost sister bi omabusuam na gise wanyina ye 32 years no wo tek ne yem paibo oba ne yehu se bibi akoso abusuanim eno na abeye ekam da abusuanim a untumi nyini nwie ti se obenya 32 na se wonwo ba na che se uwu akwa no abeye apam da abusuanim no me abeye no me yo ti se utua itrade ansa senka wa wutie meni ubetua na mo aba Precious Land Prayer Healing Church yo kronom abuohia Comfort School ni nchen ho Adonko Road a Awurade Nyankopɔn befa me so na wabusuam ka ama bibia ubeye bia nyina no afi ubehu Nyankopɔn abasa amen wase na wonkra boye den na emma no gia a uja hokora sawanya saade na because I am very expensive ninti no amani pa no bompa yo mo kwankyera na amfa na afi no waja o na akọ to kwa do beka cho say Awurade beye on let's say obetua saade no anasa obeye sa direction ansa na ho atimi ato hallelujah amen anopai anasa na dwi Awurade Nyankopɔn mfa opanyin so na onyew amen Awurade mfa opanyin so na ma abusua konua na dawo so no emfiri nto amen hallelujah amen eno na ma a Christopher ye bre eno na boss wose ma tomi ho ne ma nyina ena ma china na ma kwa sofufuo nyina o kwa sofufuo nyina sa akwankyere onye bi da abi na ya na me TV wana radio na me tisa na ye mesre se ma kwa sofuo ne agimisi kadi na me kwa sofuo ne yesi me se wo ma me ho me nso me ye sofo nti sansem na ya no keka ya na me mente ase o mo opanyine hoda hallelujah amen na so obo opanyine ho a Awurade Nyankopɔn befa me so agye wo kra na ne boye den no amen itua wutrim mpata de e de ma honhom etesa no enye sika kese se koton wagya pade dabi e je se kwen
to na moye bechro na afi wonya nkwaje hallelujah amen a Christopher bebre yenim sa de onti e maye bre Bible so Nyankopon asem cha na se na Awurade Yesu Kristo se ono no ye odefo no ja adefo ye ne ho ana oba be fa ye hia se de be ne ye be ya adefo ne so up to now wasum Awurade bebre asum Awurade be sin ne ohunu so bebre Nyankopon nam ona basa so sanyalo atutu ahohomane yensenkyerene ne so sa asofo ne mpo no na ahokyere eka nimguase every step empatade bi wo ho asa wantwia ahohom no enya wo na enya wo kinada hallelujah amen o se na won kra abo yeden na emani gya won ho kra ti sofo ne ya doctor ne ye bia na anye ya fe ne gya ho na ese wuwo na ese wotu him ti ama enema nheda nkoyi wa wotemi ne enana dwi no empatade bi wo ho a hwero ne se esese yetua na se yetua ade asomdwe bebro yetua ubenya walepa yetua sika betra nsam yetua obi nhye obo ensan disappoint yetua niema nyina bedi aboam na wioye na afa ohunya meko a udi na chi amen hallelujah amen nyame ya adom ye beto so part 2 yo okra bo ye den ade ne ye dia atua utira de na wontimi ntua so kan ache awon totoso aninti abeye ka dawa wo beko obabeba beto so oye bibie enye onana beba beto so oye bibie enye kosi se obenya ho akwankyere na wayi sa wo haw no sa musuo no sa san no sa ka sa nim guase na firi ho na eba sa de a de wobesom bie be nhura amen de obeye bia be yi amen ye bie kwan na tum ubetimi afle ebia de mekan sa no abra bote ma ye mompa ye mam na a channel patu na mobile precious time prayer healing church na Awurade mfa na koa so na onyew ewo Yesu Kristo dim Awurade nhira so adom ninti amen amen number no ye 0247 052 688 0247 052 688 frene no mompa papa nyame onhira so so fudi kakra be kan ona afi asem ya wo kan ye hintasem a mu ye tu nya first come ye peken na afi wi a asem ya wo kan ye hintasem a emu odu pa esan se akoye se obi esua adwuma wo ne master ho obi sua adwuma ewo master ho se wunya mpon ho a empredodo a wusua adwuma ne de adwuma bia abeye no adwuma mo bia no se master na egie no ama obi opa no ama obi mpo yo se una anim adwuma kura che master no a wunya mpon ho ne de oye adwuma de master nti ahinta sempa na ne wo kan ne yi You'll be afraid and they are answer number one. If you wish of a picky quarter, not all the battles number one. So please say for quarter, but it's truly land battles. I used to defend from bank before. Then the hammer, and then you have a because I shall say the family could the land and said then I will call upon Cochrane and but okay, so I now be. Oh, yo. Man did na me kire se sia no e ka ne de usua adwuma a e master fa adwuma bia obeye bia no wo ye de man master nti se akwate bia da wo so a na wontua utira de no a bibia wo ye bia no ekọ abusua no apam no ho yeah ekọ sa account no sa ti e ma ye brebu ti wa wutie ene no wa ye adwuma bre sai hintasem ya Awurade ayi akire me eno na ama Kristofo bebreye bre na se obebre waso ase na ane abompa na otu anama okina no pa Awurade befa me so amwa yinhira the studio line betu edwa na afi ya receive course no Awet ma fe 0551 931 931
Apostle Nyankopon asemaba 0551 e wa choma organ nko from mamai 0551 931 0548 931 first caller wa homane so e ba chod good evening odin wa aka say free hello but you say no come because it's free Oscar Apostle so na ni nkomo hello papa yes it's free Oscar from come you know person from the other one come here interview date American members in also for now program not teaching also the same here interview date American members and I was in the so here interview dates American members you know say bonfire man okay already me nyankopon apama na me wonti se be no on so bitime dia dance shena ni monyam na okwa ne nsem tuminka with Jesus Christ di apam bia wo hyase entumi makwan ne me ne si akwan adominti amen me ba chod good evening ni ba bia ka say free about 5 you know but a big great apostle so nti wonu di nkomo ai ba cheyo but o ka say free na asesan udin ni be bia ka say me da free kom kronom your friend was saying hello papa quite big me ba cho say friend say udi ni bi o big je na pese papa nyama onyume yi yengo papa ko ya video na ka say yete won kana me se je na pese papa nyama o yeti o papa what the big jo wate won kan je na pese papa nyama o amanfo wa homa no zo papa nyama no papa ba What's the bomb pay, man? Free. Good evening, we can say free at the Binsu. About your dinner, best papa, and your money. Papa, your mamma said, your bushim will be our wire and what it. I was some batch of one payment. Apam chesu utu na mo na ya mawa kwankyere maye utua kape no ano no kwan bibie kese program ye sha se anse dwumade no nyame be fa so asane nipa bibre awrade me bompo wo Yesu din mu mesana na se de osane afunu mu ba no hyene ni monyam wo Yesu din amen ma good evening didn't we be free hello good evening didn't we be free Evans kasa free kasa free Evans, are you made then I say Apostle in your family? So, many people my course my bomb fire idea so. Evans to an amona brother. That's a bit serious so that I can read them. I offer me offline a bemo quanchi to an amobra and San Free Sabusiano Mimna. Radin Satu free why Yehovah me kwama adomenti amen amen me ma jo din we aka say free me ba cho wasu odin we aka say free tuba ma me peke we wa han me ba cho good evening odin we aka say free papa jo so me ba cho odin ko no me sit big green o so papa me chiano eje so Big Joe asoleba weje asori achepe ko iwo ayi ani china tu anamo Big Joe afena mo ne pakro Big Joe wanso wa sa waju wani so wa papa to waju wani so wa hu Big Joe then and you best nyakopon for papa so jama hu papa me nyai beba
Bijo ni nyina nsi to na mo na bra china why o ba beto nse china e cancel awa ntibra na ye nin komo Awurade nka ho. Papa bye bye. We do to Papa to make ka. So me nya be Papa. O si wetin my friend about maka isima no be say do ne ba ko na ye sorry 0551931931 0548931931 wetin my friend about apostle o firi am say obejo so na asembi abesu bisa no bisa me ba cho me mo ajudi ni ba bia kasa fi. Hello. Metin kan twon fra fili no so ne anasa twon firi machine no ni nkomo why anasa lo wa na pra for mame. Good evening. Good evening. Nyame adom na udin ba bia kasa firi ntientiam. Bacho perform Francis mukasa firi puchi. Francis then abese Nyankopon fa apostle so yema onwumei. Ayimre be pete nyame ka udi fosu na djuma sama ya na minister ni djuma ya. Adwuma benya be eto na mo nyame adom akina na pabla kronom. Sabe number ni bi wi de betudwa aye nkyere kwan be fa so adwuma sembe Awurade mi ekwa ma wo Yesu dim amen. Ma no peniswa me na me me ba jo tie mo ai tie me me mo ajo udi no bia kasa free me ba cho me mo ajo udi no bia kasa free me ba cho oh tron fi wa TV no ho na ye nin komo wa na se o de lo wa no ma me ni nin komo fo no so why 0548931931 Apostle General Penu Fiase Intino wants to be to my friend but you may or the Nyankopon asem e di amai motuafo pi e wa cho me ma jodi ni ba bia kasa free the traffic in the rest of the do wa cho me dey na pese nyame fa apostle so yema ho I was on the apostle ase bon pa man Awurade ye do akwa shonsa ye ni ye wo Jesus dim ti amen. Ma me ba cho me ma jodi ni ba bia kasa free Mese ofre na watho de free TV na say radio set no na phone na o de free na oni medi nkomo so metonka we say oti ho na asa na mo adwuma na eden da ma kakra me watho good evening din ba bia kasa free hello me watho din ba bia kasa free me watho din Lisbeth then a person Nyankopon fa apostle so yema onwumei. And that's what we could do na mo ma woman be na sa mo na asai. Apostle Mame nyame adom atu anamo na bra na Awurade be fie so amoye nkunimdifo Awurade bi ekwama no ne hira no wo Jesus dim nti amen. So be na mind no I also wait my fraba me fa be 2-3 course na yemfa phone in segment in sina yenmini apostle rap yap na 0551931931 0548931931 be ba cho me ma jodi ni ba bia kasa free The pastor be present come ma ba cho odin let's have Elizabeth in a prayer. ma den na person me Nyankopon fa apostle so na oyema onwumei We present come den na person Nyankopon fa apostle so oyema onwumei mama the pastor be a speak you for ban so you will not fight. Apostle Ase ekwan ni bitumi abi na enema ye agese Awurade fie so ne o ma wa kwankyere titu anamo ne bra na Awurade mfo so na emi wo so why Awurade nka lo acho me majo Jesus lata ina no dini ba bia kasa free ya chefem John kasa free atonso eso John ba cho den na person Nyankopon fa apostle so yema onwumei ade pese Nyankopon fa so eni ekima kwan emane Apostle Awurade be fa me so abi kwan de Bible say na okoye nso che no ode ne nse go nso no wonyina osan wa yale nti bla na Awurade mfa me so na ma
na wo direction na ye na adwuma kwan bebi awurade mie kwan ma na on show no munyam Jesus din nti amen. Kevin for apostle number na to so mama na tino ze brede yamfa funi segment ni fancy na me apostle wrap it up. Precious land and healing ministry kofa ba ni apostle general opening na number no 0247 052688 ofrena sisi ide o studio ba ofra we peke na onwedi kwa apostle you wrap up na time na so yo akasi mani no munti no yo wodi ma tifo yo de me pesa me catch tifo nyina nse ekwanda ho said the tron kan say men no kura no kwan obi nkwa agya no nchen tiso na me so Yesu Kristo na bridge ye woni ma bibra yi nyina ya Kristofo ya ye awrade adwuma che nanso bibi wo ye hintasema se wo hunu no wonto wana ma ensi wi da nti emfa ona bra hodo a wode asoma awrade bia wo ye sofo wo difo yo somafo yo sempakani ene ma nkoyi esese oba na ehwe abusuanim na ehwe niema ewo abusuanim na yitua saa ekan firi ho na fe ode wo ho enti tuanamo ne bra ha wo ba befa 10 pesos na makomakom so ana na ade beba wakwan kire no ana afi nso so ba no abo studio ebe em se bibia ya se nkwancha de fa ya diska na ye se be na de bi betumi aba impo awes ne be ye mo ede amaye na ahye Kristo din munyam ani nti ya chi kwan ye kronom abo hia Adonko road comforter school ni nchen wa ntunya si Adonko junction so pa ode opekora me so bi abla street oba usane abonsa wonsa left no so spray bi ho hona na school nso si abrosen to aso me nsam asoda na ewo nchim wa na so bisa se oba apostle opanyi ho ho na yidi adwuma ye hye council na se anopa ifi no nsia eko aya chekora no ebe se dumi no ni efro ni ese ko di dwuma foforo ba bi ntino oba ba beto benim mpanimfo ho na afi de wo bia na Awurade affairs aso ajo bra na be yinhira bra na Awurade besane oba obenya ogie number no na the screen so me number no 0247 052 688 0247 052 688 yo ho nyame ya adom echena no pa ebenada bia ye council ifiada bia so ye prophetic and healing nti eno so oba beba betu ifra no pa no nson ekopem anopa nundu eye ifiada no eno so oba beba sanso na kwasi ada bia so ihia som no nkono ekusi dumienu eno so oba beba betu ye bo modern say ye council one or one nko ade a bo modern say echena no pa no beba be hia ye na yanu bedi nkomo na Awurade ba fie so na wasane wo na afie wanye wagie na munyam bia ya wode no nsetime aka because of from ba no wasane no nipa bibredo omontuma sese form a wotietia so to wo so ba na yesane wa Awurade de obekọ ogiem nipa titire beben na nyame no nyam be yekese wo so yensom nyankopon moka ba yenim na kwenti no de bia ni sungu Awurade so na nso Awurade di nipa bi no masiso a okọ won chen nyankopon fa won so boa ebi ni apostle panyi kumsin oba Awurade nyankopon be fa me so aboa asole ni de Precious Land Prayer and Healing Church to obubu ogu said the problem be da osu bia no ba Awurade be fa me so asana wo so wachini beto ma me hoda ti bra na be sohwe na be won se Yehowa yi Awurade nhiro bibia so fa ko wi awa ti so de bi beto so na afi opanyi ni se adanse die ni opanyi ni se adanse die ni opanyi kumsin no apostle papa ade ba ko a ese tiefo hye no nso nie empaibo wo na adwuma ye aforbo wo na adwuma ye na akwankyere so wo na adwuma ye so ni papa hia na wo de akwankyere to fom ma wo de a se ne wato adi tu anamo bra empaye de bebo ama na se niam bi wo ho a wo anya akwankyere amfa ka ho a enya adwuma amfa ma se de wo pe no Awurade hira so obetu anamo na beba na Awurade be fa na kwaso no wasano Awurade hira adum nti amen ma nyankopon adma adasene nundu kopem duba ko apostle wacha kwan bim
yɛwɔ kronom aboɔ hi a adom